Oh, your Bible crew, I be focused your casa precaution about you and across up a day. Me and a Bible. Fanzatos way. Quite sorry. Me call, okay, me call Solomon bet. As a me call Piebo. Two near sorry, I'll call Papa Umfia Drew say. Hey, she said Christo, Nabrabo Christo, Body, I am me. A friend, Quamiata. Inside the Bible, so. Inside a Bible. Say someone may be can. No great true do. Minutro. Winamebwan. Of that. Ejata Samba Naba. Someone want to say the Babani. Na dream Kanakara. And you say be a cobai. Oh, my dream will come in now, son Teleno. Yalin thread, yes, son so. And yeah, man, yeah, then home to me approach you on my hot, my journal. It's me die yet, Juma, man, that was fee, mumma, or mother. Hey! Sana na canon would the kind of be nine na bema na so na dream see a canon day then a beman man dream can none of my so tiase nti me call abuabo kumasi abuabo me ba na me be I say wo to asore nyomane adana ajuana obedi ade na so nia wo hu yan say wo to na kasa nya maame no edi animu maame be yi kwaje ebusia ma bema no Bema ya no walo. Besi ansay. Abakan no. Enye sika mu bia na me yire finti. Bema na ye se wo de be ko nkran. Na bosi anso nyi she da ho. Sa. Ti eduru ni tuya yi. Me bai se wo frɛ bema na 41 miss call bema na amfa. Fa. Me bai adwom ni se wo de tututu. Aso ante de nya agoro e kadi ebuburu wo komfa no che. Emema bi be ha ma brabo. Waje besi ama na wantua. Fo entimi nso no mu gibe ni panan. Ana ho ye ni komfa no che ekopie ho eka buburu ansi aga na maame wufu ho na nete no e wo ho nti edu anwuma na mekọ ho na angusi aga na yede ne ba efie na eja me ya na mse da de se de mi wu me nti ase me bere nti metu ana ma akọ ba bi o mkọje ebusia na mekọ na mse na ante na mesire mo me bai ne kurun o mo beji sika na me bai na adwenti o mse da bi wo fa na adwenti si so wo fa atai ni so wa bere bete ma me nchiro sa akunya wo bi wo ye fie ya fani ko tafu hospital na konfa no che kura no so fa minim so be ka se sira wonti obi afa ne ko tafu hospital ne ja antem de ko eni se kakere ya mi huni a chire mi hu ya ne se mi be ne ho adane na mi sami sia wo ne be me no o munam ne ho ye se to ne kakra no emu ayen fremfrem wo ne be me bi ko ba no ne me ba bo ni ama mama ne se me hu se obai me bai woni be ma bi nam aha na me bai na zenko wo kire be ma na se ndo do na tanye se me sere wo rache mi ba pani na yemi nsa no nam de ko ya me ko ti ho an se na furu no e wo ho nti be ma bi zo an pie fie ho a me yiri hu adi bo ne mu nyina ma ne ti de aba ne se ene ye se me ya me de ne e ko hospital ne koko komampontin ya yekoel na no kra de so momra bosume na je se ne time aben ansa afi me ko adwuma ba me de ne ko mprenu so hospital na me ko adwuma me ba ya woni fie obeba almost 40 days and na no me ndai hu no me hu fie da ya na opie ye oba ya afure so ajo na eba no so wo ha eba nkura no na kwasi ara me ne onua mu hia ye se de mu nua ba ye ode abani na mo na ze ye na dai me ba se ne ye nkoma mponti nti ye koma mponti police station do we in charge the counter no to me ba ya no so fa o ba so de o ka bia na siso nti no me se ba bet o ye frɛ ba ma no won kran no so fa wo mu se me na wo de bet nyi se wo de me ne mu hu no kura che nti me ba ya na me susu wo kire me do fu no so fa de ya ye no entent na ene ya tuhana mo ne ko akura o sanza o bai se o ko wo ye na ase na bete ba no hospital na se bai de o asanyu no so no o na bete ba no na je so o ba je so ko wo nkran yo o no ba je so ko wo nkran e jama ne trance bi obetimi aka bibi kakra man ne trance pacho Mary betina akunwam oba pa Mary ti Mary photo ne da so kama sei Mary ati sei ohoye na owo enu nya adan ukọ wo kuro be so ajo bitukwa komikuno e wo kuro be so e o enkran ya ma ne so kakra enkran
na nkran wuri be ma be be ma nete meni me ho no bro no be so awugroshi ho na be ma no wo etu nyinsen we woni ho ana na enyam meni won na enyam do ne wo ye no na uko shia no na ne kodai enkra ho a uko no ho akra etu uko wo ye na die ne si wono nanga se de mangu ho no na ko wo me ba kumasi awo be ka me ba kumasi hospital nti wona maso ne be fa me wono e de ba wasi ben maso be me ya ni maame ene be fa ofiri enkra ho no do ba he no de me ba kumasi ena mbe wo ha na mesume yale me wonu mse me yale dada me se me ko no mse me yale pa me hye ne anwodin nti kwaje odika kanya mse se ka me wo a ka me fa akura no emma no na ko me na se ka me nta na nchempo kura na we wo no ye akura ase ti won emmuam ne hospital ko no emmuam nti me wo ye ne ma amne ka se me yale dia ne odi akura na ko bi o teno na eti he na wo ya odi akura no kuma se fa he na awo yi bi o man pontin hospital na o famu ko bu so so abewo ho okwa wu mu now abena 40 days na na ehwe na ye hu no ko he na me kasi me ko nkran 40 days ndi na wo nkran na wo ne kan wo na aba he awo ne kan me ba kumasi wo ba kumasi fa he me kumasi man pontin na ho hwan na wo akọ ne ho man pontin ba say hospital e na wo ko he na wo na community eti e den na wase ba ne hum sa wo akan me friend me pe obi phone friend na wo ne number mas me gif obi ho hwan ho the number there me na o me phone so na o me phone an kasa say no obi awia abena ye pe no kure so onu so wa akora na ton na kan kure sa awo ye ntimi to me basa ntimi to ne sa mam na kasa odika na me kan e ho asem se wasem aha wa sab me yalenti se ka be yan ka me meta ne nche wa akurase ho na me se ho de hospital me ko hospital wo no e be ye kasa won ye akurase nti se won ye akurase nti me hospital ko no ki se me tata mo to so nti ba yire nti me na me so me nyim nti o ma me mla kuma se na me nkoko hospital na me mo na me wo a na ma ba ho me wo me ntimi anko no oni mo mu no e na ba because ada na wo na kam ntimi nko akurase ensa ma kumasi ya towe be wo ma kumasi hospital ben ma ponti tie to ko hospital ho sesi on be medika na mo ko wana papa na mo ko ho so be wo ho e ho na me wo na me ne papa ne kan no papa ne sinye ne kure me ne o mo nyina aka papa ne sinye ne kure me so me nim sa ho na me wo papa ne da ben wo da ben na wo twini ba be ma e na wase na je no so de na ekoi ne ba na me ne na me na nyim nti ne wa je na so wo na ma me no ma frɛ no I want to hear call. Nya no kore bia ni wo. Na chese. E ko se hwe wo. Ye ne yebda wa ya ade. Mo kwa na maame ne wo ho. Wo hu enya no kore. Abna dia wo kekanya no kore wase na ba bia ni ni ho e dia na e wone ho sai wone ho be de ma akwane ma me nka hospital no me ne ko tena ho me ne ko hospital street wona de me ko wone ho ai wo friend yo me ne nka sai enkwa nhia ni enya no kore bia ba bia okwo wo ye no da bia ba bia okwo wo ye no mo hu so oyale ene wo ma fa ba no ye faton enu de eye common. Hello. Yes. Auntie ma hey. Na mi adumo no mo boko. Ye frame wo me ye frame wo hini ni me ye adwuma Sompa TV so. Na baba. Me ye adwuma Sompa TV so kuma ase.
Ababa we bi ne papa de aba ade asema be dae. Say em say one wo badi kan wo na em say yenu aba no. Na dwen mu ya ye. Hello. I'm going call. Who call? Hello. Auntie my hey. Yes, oh. Me pa cho e frame wo hini ni me ye adwuma. Me ho ye me ye adwuma Sompa TV Kumase. Ababa we be a friend Meriata. Abena. Ababa we be a friend Abena no ni no. What's it? Oh. Hello. Hello, Auntie. Hello. Auntie me pa cho nya botere na tie. Me kasa no we ya no. Why I see you? Hello. Yeah. Okay. Me si unim abena. What's that? Unim abena. Wa ni papa de na ba ha o se wa be wo na. Wati akola no na. Enu ne epesi ehunse no kura bi wo mu a. What okay. Auntie, you better from am dey. O say me tie me. To me tie me sa. Abena. Bema de he. No dey say on dey asem we onim bi. Waya bra betena se. Sorry. Now dey wa adwene na ten so ha mu dey ye wo no. Mo anko any family plan obesan ko wo foforo aba. Hello. Hello. Auntie me pacho me si unim abena. Pacho say. Unim abena. Me pacho ha. What the assembly aba se wa be wo na waje ne ba no. Enane na awotwe ne ebusa se no kura bi wo mu a. Yo. Na we are me da boy. Me say me da wa. Yo. Me say. Now take kwe plant wo de aha no. Ade phone ekobi wo mu agigi agina. Baby am wo no ekobi wo mu ana. Unte we wo de aha. Me pacho wo. Na na samwa ka yo. Hello auntie. Madam. Me say asem no a wo kan yeti to bo ase na kasa. Asem na abra ne kase waje ne ba no. Nu kura bi wo mu. Me ya ni me. Abna dia. Dia wo ka bi ayete etu de kasa. The photo abna wakasa. Me bia ni me tamucho. Yo. Onu papa ba hafia. Abna no wanya ne pressure wa tawo ama me na pa le bra no. Enya ne pressure. Tami me tisa nka me pra no obawo me ka tisa nka wo me nsam ha. Kwa na pre. Mu papa na bona mane. Wana wo ha ni da bi pra abna no okoko wo ye. Okay wa wale me papa. Wanya me ba wo ba. I didn't tell on the back for years in the Banapran. You knew that the crowd, now, one knew that the hour. And Sabana Cassa, this one, Solano on the ground. You could be a new staff, but I knew of the Panta, the man died. I've never my dear school. I will be dear and sister, and young person. Abna was the woman, and Sabrano, the flower of Paul, young, and you said, I'm up here. They are done to so the yo husband abna obata amani jano kwamba busini yebitrani wetimi aproso bana pasta me say eyi nsa ni no want oba wa me nta mo ni manonko ampa senti ama me no enti me so eja me obata ni mi nta mo se pop enti me poso ya na me poso no a na me de no pro ka man ko ye eti ho Abusun ni manipula ko yina bna hu ka anura ti takia dano ana ti be na ye block ana mi bu wa ma onu papa aba se abna so wa wo ama me ma fa de dano nti papa no sa sa pra no da wo me nsem ha anka no hwe no tum
And I'm so I can not say, yo, I can not say that a promo can say. Abramo abewu Auntie Emra busumu mienu ni oba ho no oba na onyem what say o se busumu mienu ni oba akura na se oba na onyem la ni mu hello hello me say o se busumu mienu ni ewu no oba ho no na onyem wana ya ni mu ya network ni aduma Bra mpacho wo ye fra osen mpacho ye fra me atama ne so de ani abaye mpacho wona mdi nechi aha na de na wusu ni mu fa ho mama de nta make us ane say makunta no na e responsible na e mo bi ni de o akra ho yes won de wa dey say wenyi say wenyi ono e free say woni obey tina ya ye hu so na obey tin mama obi anka woni mi nwa bakwa won ton no mpene so ba me no na ye say anya pa ni pa de sa wo be fie empa mo ni pa mama se na be ma na ye wiki da o mo ba be say abusuya no wo ba na ma me ti ase mi nwa ikwa wo ne ba kan no won timi nko hospital ko yi no papa ne ko yi akwa ne ba e ba fie enti papa ko yi akwa ne ba fie ne mu no me ko akra me bedu akra me firi akra bedu kuma sha hwe kasagu mic ni me firi akra bedu kuma se no ase bi start kasa mu ase niama dane wasa ta obi se mi wo HIV e wo radio something abna na wo yo okay so won se wo se kaka won sam ne de mama e na be ma na ye frɛ na ta na wo ko akra because wo pompa bo wontu yale enti yan na take responsible ya wo fa se ne ho mama wo fa se wo betam nchen wo betam nyo akon nchen ya na ye hwe ya de because ye frɛ wa atem de die kasa fin boy no mama na me se wo ayale fo abusu akron fo abusu ya mama mi ntwa wontro bemetimi dia temfo so kate ko no ma fa ni photo ama be ma kro he sa na ne photo da me wona mi tufu be wona sa ayira mama bemetimi dia temwa ene phone ye be ye hu bia no bia kate ko ko one day that me fro say Richard akwari school na wo ko no eze no school no ene mo na ko no bros because eze no me wo ba mitimi nhwe be ene me nwa no so no yale na be ka ho every month be mama ye ko tafo ekoko tro no ne adade am yekoto eguse no be nya yensu na eka se e bia ye nti nya bed hu ni papa ye nkura ye ne ye bre e be nua no odi enkoda ye frewa no ka de open mama me o ka sai mama ne papa sase wo mama wo papa ni wo baba ye wo na kane no wo ti me ne da se me na kura ni mu ni ba kwa ne fefe na wo nyi pa na e ka se be no mama ne bai se ne ba ne se na se wo de ne kanti no wo discard ba be nana hwe mama say papa ni hwe eto o discard baba exchange aja akra no akotre se hwe kura yes minimum mama ko kacha de ba no na me ko police station police for ni boy ne kasa wo se an wam ne ba ye no ye fie for the sky gu no so Richard ye je wo feso mi mama woni fufuo ba mi mama wi a wo ye fufuo wi ma fufuo wi no ye ono mo so kwansi wo Richard yi yes mama obi no pe obone busa wo so Richard busa wo say wo ba fie wo ne ko da ba se na adwa da gutirim na ma menwa be ko je bosia ma na wo de sa quarantine obi o yese de na adwene ye de oso enti hunu ya yemchihia no ebo fa ni tiri ma kade ya bo min kan na da ho asenwa bonte so ya se wo mu nim bia no me si o mu kasa mo ka fra wate le kade mu bobi ye de ne ko aso ono kwa na emu nua ba mama say ono kwa na ye oba oba ne bi wo ho ba ko se bebi no mo no de akwa se ma me no mo wale papa what I say bo mo so mo care for me enua no mama me nwe boss tra o one chance ya untimi nya na so ya de ne ba mama me say me ha say ye ma baba tini tonto baba tini oba ba sia no wono a sika kwa no ya yire no me ha mo da plan me asem ketwa nta ma de yale ne ba ho from mama me so boss tra o ye bobwa te wo body ne na baba shi baba no so me papa ni ai ko wa wosu mama me so minim de enti edam na as a spirit bio na mo ho aye din bo so mu a me se wo ye be ma mutimi na na so wo betrance wo be ma na nya na wotinkan ye fe wona de mi busan sata yale yi ba ye se boy no no san frefre na na wo frɛ no mama wo hwe no ma no to na e hwe na enti no discuss ni guy bi wo asenua e mo ba mo ni na me ko man guy no strong wo se masa me ka kire wo ya bre wo nwa na ho sama konta na se no discuss wo fa man kan na wo discuss se phone so a ma be bo wo yiri nya dua na boy no atwe na no send this kana waje no okọ tuwe hu no wa se no wa ye fe
to be who be when you get the man na no mama e kwa boy we say we na ayira no mususu say woni hwan ese busa na mama one can media ha me wo maame ne ho ne say akora wusi enya wo ba no ne no nyam ada no ba wo je ne tena ho but eja emra abna ko ho papa maame no frɛ sa abna ba ho no frɛ wa enu nyina no enti ase wo ba no nwale no wa ba wa nsa akola no na dwene ha no wonyem wa ba wantimi afrɛ no busuani bi afa akora no wa ha eti di o ka no bia no kro bi betimi afiri ba bia no boy ne friend papa say papa me don papa friend me say Richard friend say ma bra ba na ma me say ma bra ma no kwame papa so kono kwame asema boy kan yenu hu mienu ma bra yehwe ma bra yehu no ono so fro ka tell say ma bra ba fia na ma me say o ma no am na papa so le nya kotre asem no kura bi be o baabi so ko di ho no mo no a maame na ntimi amfrɛ wo bra wonim se wo yale wonyem no wantimi amfrɛ busua no e kire die na de he first one asem no ka na de maame ne kasa be busumi mienu ni wo ba ho no enyimwe na okọ wona me kan da ba se ka bibia wo ji maame ni ti no menti ase obi o yale a wonyem nya oba ne ne nyem ada no waba ho frɛ na busuafo na wo ye din na wo ma ne tro se magya ne kwan papa ene enya ono ade a me so ni ba bi a me ko hwe akola wa yira wa kwame emla boy ne frɛ wo ofon so se da wo frɛ boy ko frɛ no wonfa wo frɛ ma ne mfa da mama boy no frɛ no ma ne mfa da wo fa so na kan kwa sam nko a o ja fo so di watam sa woni ko ya baba woni munyansa o ja fo so di watam wo sa frɛ wo wa na nyi se wo kra na wo ya wo ba yi fra kwa fini hospital ko ya mabo ma ponte hospital wa na nwene bo so ko ntuma sa woni munyansa akronfo ate kwa yalefo na Richard ya yalefo na wo fa mi nyaba na wo mama enti me wo fa se ne die Richard no ma me show me from you ai asam ne die no kra bi be o ba bi ma abra be transe ukunu na edi nasen enu edi etire no aboyi yakwele mo ukunu na edi sei 6 months ukon ho nkran 6 na me hu no me ko nkran ba se me hu no 6 months 40 days na papa sa wo yira no ko he na me se nkran na me wo hwan ho nkran na wo hwan ho me ko me ku wo nkran ne kunu mu ne number mo mfrɛ no me yehwe ukɔ ne ho wo nkran bro no be so agoshi onso kan ya no waka wa di adwuma we light electrician eti sanyi nse we na akra na yira no ne wa nanyem nse we ya yehu ba bi akɔ wo ne wa nanyem ye me no wo ne wa Richmond danso wuku Richmond danso wono na ane nyem ye asem ya di no mi se champo asem o Canada na mi se champo de brem na IBJ boy no na afre no mi se champo de kasa na ye mfre me dance so man won say ya na enipa binom take nipa for granted say ebia wo yare nti no ye ni bibia won kai na won hu na wotie ya wo ka say woti wo say adwene mu eda honom wo ba ha say ostatica say first yeso obi afre say mamponti Kenya ase oso obi awo de ne ba ko to table ase akola monoma kramai kra aka kra ni say em say within a year mumi entrez am de work kan mental agony alaka to no ate etu amani ma na maame no emfom so a wa ye ne se so obi aba wo ho
Obam yere dada wo nyema wonu so yale no wan fra busu enti sebi abayu ko wu wa kra na se wa ka wo beye den mu abebo na busu afo amane me se champion de kasana Sompa de be hu ba bia ne ababeto mu efufu na amala yin na no wo kasane de adwe no ezisi so asem bia wo ka bia o repeat the same ade no no emami hu se bia ade bi se ne mom ne mo ka ne sese no em se bia nka yekoko hwemu na yehu ba bi kro no ne bia nka yede no ekọ no mo obeti wa je se bia ha ne bia oba na se bia tesa na nka bia nka yehu na se ne ba so a ne bia no nka ye bi bia no bia hu no entam ho no mo ekura na se na se na se na so complicated a che se me hu ne me nka ni bi because mami no ne ono wo ka no e different ono so wo insist say akwa no wo mami no papa nso ko no akwa ni wo no so mami message yenya information na ni nto na mo ne ko me dia akwa ni de me nyini so mami no na me mami ni mistake wa ye ni say oba ho a wan frɛ na busua se wa ba ho ade chi na na nkasa bi akwa no wawu a ka ba ba ma ne enti no yenko kanya so no ne yenko hwɛ ebi ana eye ne ba no a ya yenye birthday sin free ho ene ye mami Evelyn Dansoa Cranton ye mami Millicent American yo kone mami na edi na wodai babere wa share wig mo fu nyagoro enti ena wodi na wodai esere wo suru nhira ne kwatenten e de ma no kwansu nkoso September 22 on September o picture utwa esuma asi wanim September 22 hu fefefe wakotena se shadow bi ase akotwa foto onso wanim esuma asi wanim September 22 di na wodanne Sompa Nkomo show ye ne dedicated ya mano esere wo turu nhira nkwatenten ene munyam wom e de mano na nanim no ye hunu cause baby okotena twa ne foto yi no mente ase enti agire kende yi di no echiri mu maye na wudi wa wodai onyame nhira wo ma me kunafo nso a wo mom bibia di no eso nhira nyina emra wo pacho am se wa brem ma dia metimi aka afa case ho ne se edam no ewo episodes ebetimi aba se senia wesi because senka na dwene mu da ho se sie ya ye kase ya enka obe defend ya na reaction kura be kire say na dwene mu da hostel ntimi nya convinced say onimu asem kura ye den ye ka seriously mintimi nya convinced because senka bibia e pepepa the way abusuan nyina edi ho nkomo no enka ono kura be gie gina mu in a certain way bi but ontimi nya sa eno kire say still na ne ho nya nto na na say onye pepepe na sa abranti odi kandi ene ne wo kane no na madi ne ho yaw kakra se wutimi tina se etwefo wa wuntimi take responsibility bia wutimi di abusua tem free wo enfa ho fi se wonim se obia entimi nya wo hwe na sania abaye papa nso so wa hotoso ni gidie bi se akwada ne so ntimi nkodi maame ne ho no eye me nwanwa minim relationship a ewo ne maame ne ntem a wo defend ne sa yenkasa akwada ne betimi awo maame ne ho but ye ntimi hu relationship kura da oni akwada ne ntem a wo wa hotoso bebre se entimi nkoba se akwada no eni ne ho asam no sane yesi aye ne gisi yenya abotre ne yehwehwem ne yehunu ba bi akwada no wana mnim se dwumadie di edan a ye betimi ahunu ba bi akwada ne ho asat now the sister nyama nkoye mfama no tiji se yenya ne ho abotre ne yehunu kwan ye de ne befa so nyama tutu ajeje mu abusuafo me pacho EPM phones and accessories sa phone ne ho mpempra wade nyina otoni bi wa hunu bi nso na apese woto a oje half a ono wa yenhihye enkranse ka American mall sada na Kumasi nso prison sedum runabout o waje kum building no ho a or say 0206891170 Kojak Farmer or the pro code waba paye afiefie ni nyina begane no ado o kaka bi jeje wo a no aya posen kama odi jabidie enso na die ahyehye mu eboy yi usi ase koko ne nyina e di free ho
or say free one was 0531069945 Lawson. Delay my capsule. Or the Lawson Law Care. Yanko GB. Lawson Company Limited. And or the Lawson Law Care Aba. Delay my Aba. Lawson Eba me chance waba. Say you join this. Malaria, typhoid. Bema uni atenkan. Nemu sa ya die oba uni atenkan. Ebi a trying to draw to a draw bia. 033577 0242133577 Joycam Roofing Company Limited. Yeah, kwa boy dan so. Insuye ya tutoi. Yanko bodan so. Oye Woodwest any trusses. Obey ne kama. Owon cry kaswa Kumase Techimai Sunwai Tamale Boga Henshaw Brigade ehon wo Techimai Kumase Sokoban Ampame any police station there which 0540125816 Tabita. Ya sabia sonkon. Or the abrofudro. Any bibi dro. Ene ye dwuma. So Johnson tentem. For ni kire ho. Ayemukro. No hwe. Upusawani. Yade a. Wa hojo da ban Cindy Jampi wa ketrase. Na eno so 0202347647 Abrampa yenko piwa kamra na betonte ho wai. Mama yenko. Mama pacho me da say. Yametiefo nyina aha emo bibia akwaba ede ba Sompa Nkomo so medofo mebusa se ompo no emute se megidi se ba bia wo bia waje me so se Nyankopon adom ohoye 3p garlic mixture edro nwa so ede abadwa so a Ghana ha enipa nyina giatum se eje na obia enum bie medofo se yeba na yebetena se sei na yebusa se ompo no emute sen a aya na yepesa wo gie so e wo fie se Nyankopon adom ohoye papa mesre wo se wonyi wafidie no emfree Sompa TV esanse eyesimedupe na me ne wo ekasa afo apomuden eho gie number ne frey ne eni nkomo esanse o frey ne a yade na eye wo no doctor benya botre ne wadi ho nkomo kama na face sede obesia no maduro no a ebetu yare asententem de ama wo no na ye ne wadi nkomo na aboa ama ne menyina akoyie ede ama wo number yade adwuma na gu screen so e wo TV no so no fa na efrey doctor na ye nkasa ye number no eye 0248 92 8824 0248 92 8824 kai se adro no eye 3p garlic mixture ene nkomo ameni wo edie kasa afa esichire yade ho diabetes se Ghana hade wo hwe adro baako a etimi etu esichire yade anase diabetes asepa de a usa 3p garlic mixture ho na ne menimaduro a o kwa akoto esanse enne esiche yade no abu atiatese nipa bebre no a na e complain na manya esiche yade na doctor semi wo diabetes sa ne brofo ne din de diabetes ya kan memu de ne aka ne se esiche yade enne se wo sa yade ni bia o haw no eto atwa wadro eye 3p garlic mixture 3p garlic mixture adrediem pen se wo beto no wanom na emom se wonom nko ade abehu se Ghana ha se adru papa e wo ha se number ye de adwuma e 0248 92 8824 0248 92 8824 ema refi se adru ni din e ba akope 3p garlic mixture ye ka se diabetes anase esiche yade mpo a eye den ne kofa de ba wonyankropon ebo nipa dasani no wo bo aduane ekan ye ho se aduane befifiri afiri asase mu ama yenya bi adi na aduane bi a obedi bi asoso no nyankopon ye bibi soronko bi nyame ne hu pa se udi aduane na ema wo glucose ewo wo mojanum ema wo energy ahoden a ubetum dia bibia enti ubon se obi ka se wo ye fasting some days bia utum se wo ye se boho ai kire se ondi diye edisa energy no a ebekọ ni peduanum amnetimi akeka ne ho no enye adwuma biem esan se aduane na wo se wodi emonya energy no ondi enti obi o kire kom kakra bia no bon se wanke kan ho a na oye mere eyesa na etie enti unyanya aduane dipe bonsa won aye wo dendenden sana Nyankopon eye no enti aduane na wudie no sugar bi ewom
ɛyɛ ma nipadua no ekodu nipadua no me friend say glucose ɛna wodi nso a ɛkɔ direct umogya no mu ɛhɔ na ekoguo enti ɛyɛ wo pancreas no adwuma sɛ obepu ensuo bi a friend say insulin aba umogya no mu na aba betwe saa glucose sugar no ɛde acha ma nipadua no nyinaa ɛno nti sɛ wobenya asikyɛ yadeɛ ana diabetes a ɛnyɛ asikyerɛ bi a wadie o aha na emom ɛyɛ aduane na wudi no ano sugar na ɛkɔ nipadua no ɛfɛ ne sɛ glucose no sɛ wudidi na sa wo pancreas no ɛntumi ampu insulin nsuo no na ama wo mogya no mu amefa glucose no ancha ma nipadua no nyinaa na sɛ glucose ne taa wo mogya no mu a wobɛkɔ hospital no doctor bɛka kyerɛ wo sɛ wonya asikyɛ yadeɛ ebi won so a wo pancreas no ebepu insulin no all right but entumi kura ntwimfa wuntini mu ɛna baba yɛ adwuma a ɛwɔ sɛ ɛyɛ ebi won so a wo pancreas no empu insulin ne kura ɛgyae 0 entu didi na sɛ glucose no kogu mogya ni mu a sɛ gu wa no wobɛkɔ hospital no yes wonya diabetes every type 1 na kɔ type 2 na kɔ type 3 enti insulin pa ne wobɛwɔ yɛbɛwɔ artificial natural one ne mabiem to wobɛgye artificial one no eti obi o diabetes bia ɛbɛka to hɔ sɛ ɔkɔ hospital a dodoɔ na yɛwɔ mo insulin paneɛ sɛ bɛkɔ mogya no mu akɔtwe sugar no na acha ma nipadua no nyinaa na ɛma ne ntaa faako enti na wohia 3p garlic mixture deɛ enti ne sɛ ɛyɛ ntiri mu adwuma ɛna ɛyɛ mogya mu nso adwuma ɛde sɛ bia wontiri ne kure mu asisi ɛna bia wo pancreas na pu insulin no entiri mu asisi entimi ntwimfa wontiri ne mu ɛmba wo mogya no mu ɛmetwitwimfa wontiri mu ɛnya adwuma ɛwɔ sɛ ɛyɛ a onom 3p garlic mixture ebeyi wontiri ne mu fin ɛne srade ne mogya bi adeda mu bia etintiri mu bɛyɛ free insulin betumi atwia fa mu kama na ba befa glucose no konso a enamu yo na echeme nipadua no kakra na obia anya bi enti na wotumi twa wo kon enti na wotumi pagya wo nsa enti na wotumi kuan wo mu eye energy saa glucose no saa sugar no saa energy no efre aduane mu no na ema wo saa ahoden no nom 3p garlic mixture na endi wakagira mu nya saa adwuma we nyina emfa ema wo enti ye ka diabetes ade eta kofa de ba pa eya na dwudidie ye number no 0248 92 8824 0248 92 8824 medafo kai se 3p garlic mixture ehun komo ena me ne wo boy edro papa no kope bito na enom anadwudidie ene taade esiche yade eba de entini se anadwo na wudi banku wudi fufuo wudi apesie ade asa enso na wudi wie a onko ba bia wo wudware no wada etubon se nipadua no 190 the whole day why adwuma the whole day nipadua na bre ebasa edu mre wo senka nipadua no eje na home enti asa wo force wo pancreas ne se aduane bia ba enti by force ompu insulin na mesini nko mogya ne mu nkotwe glucose na wadidi am wa akota mogya ne mu enchema nipadua ne nyina sister bra menu ya wutie me ebasa na Oheneni nipadua no sɛde nka wo nante anopa ne awie a o pancreas ne bɛyɛ adwuma no anadwo no ontumi nya adwuma ne saa ɛma wo enti ebasa sugar no glucose no ɛbɛtaa mogya ne mu ade nchi a ebetumi ayɛ adwuma no na akɔfa diabetes ɛde abrɛw afei na wo bɛko saa yade no ɛne gya na dwudidie didi ntem ukodu fie na ade asa pe bibia yɛ light na edi ɛkom enku nipa gisa wo kyere wo yam kyɛ nom 3p na hwe wadidie nso yie eno bɛboa wo paa ama sikyɛ yade paa de wo ebi nyɛ wo da afei obi nso de ɛyɛ wayɛ kɛse wɔno a wɔnyɛ exercise wɔn duana no ɔsapa na dwudidie ɛbasa sikyɛ yade de ɔne no ɛbɛfa adamfo paa obi nso de yɛ nyini ne mfie ne kɔ animu no na akɔfa saa yade no ɛde abre no mesrew pe 3p garlic mixture na enonom esiche yade na eduro kase pa eye 3p gisa woto na wa anom de ai wonom de abehu se eduro papa no ebi ewo kurodua mu obi nso de eye emogya mu eye family history
won say o papa e do maame e ne ka bɔ mu enyinse wo eti we die kakra se mu ba ko wo asiche yade a se mogya ne binnam onipadua mu no se wa ma ho ban e ne di yie anhwe odada asetena mu yie a won so wo betumi anya bi pe 3p garlic mixture nom ne hwe ho so yie 3p garlic mixture ho komo na me bo a kire wo no to binom wate ye ka ne se awuhu yes wanom bi number no e 0248 928824 Fred doctor ne no nkasa obede hu se wanya siche yade anase diabetes ekuro tuwa enwu ada ade atwa enwu ada emoja no nso ntwa ada emakom de won tentem so nya siche yade a ekom de won tentem odidi ya na ekom de ema wo minimum nso ewo uminimu eye dry wonu nsu ya sese na ensukom sade ema wo so timite pa ai wo so timite no waye basa ewa na wona ase atatai etima wo yedu etima wo ntimu twetwen ewa na sa won sama na emoamoa na wona ase apagya wo don sami a na atom ewo no wapo so nyina ye wo ya etimi fra wani enti won sa wo hwa ade a unhu ne yie etima sa wo ye oba o maaye ekofom meka omaya atenka odun sa wo yoba be ma so mu a wo benya atenka no wo de ekofom be ma nso saa etima obe ma kura sebi ewu anasa etima won so atenka etekofom wo yire da won chen wo so mu a sebi o ontehwe enti esa na ede ntokwa nketenkete eba adofo ne awarefo ntem ema esiche yade eme hawaware ana wo ne odofo asetena pe 3p garlic mixture ne no medofo ne di ho adanse e kire afoforo Ghana ha de pharmacy shop baabi etua bibidro bi akwa obenya bi Kumasi Bora Kolena Herbal Dani Herbal Kriske Herbal obenya 3p garlic mixture Hofo nko Albert Sam Taprade eye AA Mensa Koforidua Gapson Pharmacy ewo ho Momuni Away Enterprise ewo wa ene cathedral ne dinhwe ne mu wofa kwadwo Herbal Temale baabi a electromat ne wona okọ Ashama nso a Wedema Pharmacy ewo ho Kings Walk Kopsam ena Angel Herbal nso ewo Accra Okanshi Little George Health Alert Clinic wode baabi atua bibiduro bia ene pharmacy ko ho obenya 3p ato number no eye 0248 928824 medofo frey doctor no bekasa amo apom de ho nsem no eniema akoyie 3p garlic mixture dasene eno be say de chia yakra ubaye yedasi papa ane abusuafo ai esi enyo obibi ni obi ni wa ebia ma no the boy fashion me ma me Doris omane antwi obapa oni ni ku Mr Alex omane danso eso oba bia be ko nanim ana be ma obema kokodufuo bi e be ko nanim na eso oba bi e ka no the boy no eno ani Mr Alex omane danso na ne yere ene e ma me Doris omane antwi omo na yese omo de enkoso enosoyi ene ma sempempena wade enkapo ni abomu ni ayane ene panu ni ade ene min twame hu ntwakora wo mu di kume wo mu makola udu wona aka so he the boy o se wo pebi atua obeye wo kama tete so ama wana oso wakwa akwaje wodi enatimi aboawo yenhye ne so sa me obi oni mi bia nim se me fan of bags me pe bags and a perfumes na me nam tenten so ana me pe particular bag bi ato na me ko hu link bi na me click so no shop no one cry adwiriga no na me si okay me send o mo message say me pe o mo bag ni bi eti nkomodie no na ese ekoba se odu bebem na me send odu ma no so bag ni bi o sika no aye me de to bag na abram pe so pa enye sika ketwa enti oye so eni obema obesende number mama na ma send this can mente hwe me wo ha obi afrem se ne ma me so nko send bag mama na kope me details na me so nkomo ne ni nwe bag ne kura me ntua me send this can me yesa me friend no se mommy debi ye odu na me te wo voice na me hu say ye wa said ye do no me nton ma oda enti bag make kan wasem na abrampa 5000 enti yemfa bag ne mreme Nanny's collections I drink gun
nyame hyira wo Ghana fo me da mo ase ne odra madom ya madane di akyerɛ me nti me da ase papa perade ntretrom kwata be no ma de oyi nyina enyi saa na me battery si boache oni ni kum me konkran ya Casa Grande me da ho chese na omu breakfast na obi frem so yin ni o Casa Grande me koda ho kodi om breakfast ni bi na ose omu yeti se vegetables bi ni anopa chese ose o yin nam se hye na ba ya santo ana bedu wa akola nyansafo oni ni kum Mr. Bedu ntiamoa ba bi omu bia erade na nyankopon Ishra wum papa me do ma se na TikTok say menya 20 million likes. Hey. 20 million likes inti. Me da obia se mo amoboa ma Oheneni Adazoa brand no so akoni mu no erade na nyankopon. Ishra mo fa kin transe na yenkoye ni epacho. Ya me pacho ye ho adwuma nyina ama me wai. Hwe bia ma akomako. And said, the ambassador make a pan, say, Minia or Timinche or ye, Abayaway, a papa. Me, ye, the Yawka, I want if we say. None can say me pa was only a crown a call granasi. A crano, I don't know, and Koyum, Tinanka say, Ubaba Muay, Nanka say, or Kahon Nankamoko. Media education, she say a crano, Ubia Bitima for a crano, dear. Bet. Abayaway and some all can. Also, mammy no. And the media cacra made me a can say, ja. Won't bet me a beat you, I will come piazzo. So be a dear ira, or the show be as in your befa. And the media ho, Sama meno, Miss Suspectino. So Jane on one friend say, I'm afraid with your phobia as I say, no dear. Mamma, young Reno. Na no kre bia wo mu no onka no kre no because eni me ho de obetimi ada na ho akọ but ube wura mu no na ewo ho sakura awayira se afi obepie Kenya ase ne ho nkro ne ba e bi kra na enyo no akra da se mo kan mo me ensan yire maame no biu na ni yie se maame no wo bibi ka na odi sie odi bibi sie one ne ba ni nyina se ne ba no kra de me pese me ko maame no ye ba tan no ono ana sisi ye hold na say responsible se si ayi oba de o abadaye se bibi na obi na abona no se ti se de ya ye yire na obetimi aka kakra metimi aka no abije transe na be chire mu mai ko ne bai na so o museden Malini bacho one lady been a free Kenyas. No chese malam be a preachy or Kenyas ebrim or santo edru. Now according to preachy or be preachy or no chemuse akwada bia or baby a wono within and che bia wiki emu ye number 2 akonya biase akonya bi ti se table bi ti se de obi ton aduane wo so e ma mo ko hwe ye no kra na se kramaya koka baby no ne samore no baby a nsanamore no won kakra but akra na mfiri mu enti papa no eye se omonye donation kra na onfa ne hospital but the particular hospital omde ne ko ende omuntimi enti aduro na malam ne ton mo atwa ho number asande ye ba ye friend numbers na yenya omo enti ebesre se baby a malam kro no ebo no area ho yesre area ho no enkomo ya ye di so bi nim some information ya production line no na abije bobo ewo ho no but 0509 438 507 nkomo ya ye di obi a onim saa akwada ne ho asem bia no ye besre se momfre na ye ntu ho na mo baby a mo bia no se wo se etuka akraba ho ye beba ho na yetimi abehwe se de enkomo sitie ma me ne kire se Kenya se abrem empotembo baby o se baby o mo ya adoa no hona malam no ebe preachy it is a malam no so what ye nka yesre no baby akora no wo bia no o mo yentene nka because o ma o mo ye do e ma na so de na ko hospital said the lady na ofre ye no na oche ese ni di nkomo na ne phone akatia yo ye be ko so afre ye da as producer me pacho Abishop Ashtam room se wo pe
nneɛma ɛyɛ pedicure ho nneɛma ɔba hairdresser na so pedicure ho nneɛma ana makeups ho nneɛma tam na ɛfo sɛ mo yɛ ɔmo de hyehyɛ yi sɛ remover sɛ acrylic ho nneɛma makeups ho nneɛma etufo gidigidi astam room wa akwa asanto awo ene de kila ntua mu nyina ho no mu yɛ adwuma yɛ adwuma nti adagye ni poso nti yesre why monko ho maye yo na abrampa nti ya mesrew wei nannies ena the boy why Malady, mechi a ubiem na adawase pa. Asem no yesem o. Ensem e de da ho na da ho no malady asem kese na ye ka no sa no. Awurai malady hwe. Ba bia na adwuna kodi a benkatachi atimi asen ne so ene na nyem no. Sa nipa malady ono kra na adwune nye kra se na awura bai. Sa nipa wadi sansem funwe no na adwune kra nye se na awurai. Se die nti na wunnim sa akodan na adwune mu aka no. Abusuafo ani abre esa na yade na ni nyina mu no na malady timi wutimi frɛ no dada ne ne koda emo obanyam malady medwiri me ma ne bi hu a menti ase se no ya na ejimi o se yade ye oba wo yale na adwurum ka no timi dada no na ne kunu no malady ade ye mi hu ne se wo ne na wo ba akwa ne hwekra na nye papa se ma be fa na free akoya be fa no wei awure ye wode we ye o wafa krane de na komma eye omame mu wa kurase nya no kre enya kitwa ni eka ho no pani na sem na me so mama ne de ne ko wonu ankasa adware na hye na tade ede na kwa kurase ze akra na nya 7 years waka akra na se omunnim ba bi omukọ ho na na omahu no ena papa ma ekom omukọ ho na anu yi won won kra mabusa aba papa ikura sama wodi aba na se de ebeka bia no se wa wo hu safo ade a eni wo de baba ye dey mabisa wo ba no wo se akoda no sensi e no omusu di na fi akosa wi ba eduru ba bia mo ma ehunu de ye ye why you bodamani ate ene wa ha mu ate asikire su ahu bodama mo fa ne nkonkwa ne family planning obawu eduru no waji predwai wo ba pani no why wo de ne ko he ansa ko na me ma chekora etu ni ba bi owo owai ache o me ku ewe nka only at I don't see ache o se wo ko hu akoda no uko hu ba no akoda nkasa wo ne ho nam so uko hu no abram pakasa malady he ewiase ya na efise udwiri mema ni bi hu a hu no tese nyansa ba akokora ni ebitirim akora wo fa na ketekete o no awie secondary se mo fa si se ono wayira oyo ba na bema onso ye bema sa ese ono so afa papa edi ni photo betra malady akora fefe kokokokoko yom de na betre ye na wu abufu omo ne wuti fie me awurai no me du ba bia me san we ne senso o modam efise ne nsema du ba bia o san akeka no omo ne wu wo fie malady omo ne wu wo fie etimi adwale afa akoda na sikam omo ne se bia wu kokrom etimi de ne kosafi akoma wasi agya wa bakumase se akre 7 years anuafo ya no mo bre ne ho besi ne omo hu mo faase no we se so wa ba nyam malady he emema bi nsu anyansa ho mema bia wo madwe se omo ye tibon koso nyansa ni wo mutirim se obehu akoda wo se na adwene mu ka no etimi adede no ene na da nyam ebesi sa brei ye hu akra ne papa okowo so a ye nim ba bia akra ne wo malady udwene mema ni bi hu a se jimi o se de wo nti ase akra yi se mo keka bia malady esisi so ne se mo ya so ya repeat malady de o keka no nyansa bia nim okwaja akra na to baabi na malady ya metiefo ne awefo entie no mu ntie nie nipa wo nim sa akra we nyum mu bi no so omra bonten no fa akoda no ehu asem bia amra entimi koba se onu kwa na betima kwa akwanyam eye nipa ana ne na yesa ade no eti se ehusi wode se meduma o ebodu aku a meduma yesa oni papa na asenua malady asenua wa wunma akoda ya ababa ya wote ye ma bina asem ne yeken wa wunnim no abra wonyem na adwurum kan be ma no ne nam ba bia musia no no yesre tiefo mo frɛ numbers na da TV ne so no yentimi mama bi ne nam malady no mu ni samfo ani sem hunu sa eja fa na family planning eduru ba bia malady mu oya
edu ba bi mu oya mema bi efa ne ma bi tra sa akoda wa hunu sa adwene ni ho na wo san no so anopa awia anwumre maladi wasan tiwe se de wakasa na ham yende otimi firife na wotwe nansa no o mafie na bema dem no se na ne papa ka asem bi maladi akrai da obepie eda no nkoni da otimi ya ne nchechewa wo fie na se bema bi hye kire edi no o mani ska de bedidie bema kro ne ya hwehwe no maladi bema kro ne ya hwehwe no eti kenya ase ne ya sa akra na kopia maladi nke da nyame ase na se bema wonim bi so anfa ni tirama no anyina nim maladi bibia na enye no entimi koba se ubefo obi ba no ahunu sa adwene ni munye ebe tsan no so anopa awi anwumre edianko a maladi dianko a enipa bi asisifo etimoden edibone wa nwina busia kra ifrim wa nwini se na adwene ehu aka na me bema no ba bi owo bi ade one na wo ne bapani maladi mi hira no kose mi gina kra ni na busia nam e hira no kose so okwaji sika na dia bra obosia ama na ebetua wa metua me no no adwene ho ama na adwene se a maladi ba bi owo bi e hira no kose ya kasu owu ye wu onfa enko ye hira no kose ba bi owo bi a omra emehu abusua no na cheopa bi o mepa o mu enti sa ba bi onam bia maladi wa bi a wo hu no ho ano ya dase me dase pi yo pastor loss interest my nana baafo o shey show den delay show producer nana baafo be ma ho fe o shey show yi na me hira baafo se o ba komase a Sompa na oni ehwibom aja enko ne faipon yo Lawson Herbal Center mahwefo na tiefo ina eya hamone hwe Lawson Herbal Center atana ekese asantementama okumase ebuo kwa Kena yenro miensa ene wadwa so yene pani kwankyerefo Dr. Lawson Chei Menu doko se de mu oyade onu mu oyade ene mu oyade ne santi yenhwe de yie yenhwe onum eyie na yenhwe enna enso eyi esane se ne ededie mu no dibe pene nya yade boban ma oni padua ne si yade kwan didi yie num yie dayie na kai se wapomoden insechi ba kronkron yan frɛ mu no obedi nkwamen atrase ahodin mu ne apomodin mu a Lawson Herbal mixture ayema ne merimedro your Lawson Locke mixture ameka yan hona munti akono ani atenka ewo yemu yehia na enamu so wa inamu insade e wo ho be ma ne nyokunu na oba ne nyoyere ya mepa wo chew ya boban ahoda so ne be ma enhye ho a menfa enhyem if it is not on it is not. Let's play safe na intim emwa what in chechere intem ya dera ba bacterial infection fungal na yeast dia abekwa Lawson Locke mixture Lawson Locke mixture Lawson Locke mixture ani edron edin epa wo chobema o enfi edun wo 18 o PSA wachake epa wo chomoni enku ho ya ku empani fi so ya be high pan cancer of the prostate boban ne si ade kwan anamono tenewie so ma to so de ne nuaba nurse waduane de mu ne nyina mu no your Lawson Dilayman ho Lawson Dilayman memedru efene mu no edun wo twe konkon de pa wo chew bibia nsi kwan wo ye bema na wo enfie edun wo twe ekwa obese doc menware yo the girlfriend to kwan nye nanko enti na banu madro debida boban ma prostate no boban ma ojuso cha sebia begu nsu a wonchim na ebi enkem na onti yaw Lawson Dilayman enua bena enua hini ne nkomu ene achi ai to paye tete kwan so nti amfra mu kai na enti amwa e bana frefre fa ejumadie ho wato adro ibi obadum ne sen opododo na etu aton ededie mu nkyerɛkyerɛ yɛ mo nkomo on 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and it was 0248 699 999 0248 619
999. Watching Chemu Bia about a man and Meldrew, Lawson Herbal mixture. A man and Mary Meldrew, Lawson Law Care mixture. A man Quadrum, Lawson Delayman capsules. Now the air density and Remy and singing, no. We a bema, which minum boom, a becronoa, a Albion nature, or your bar, a mum you knew, and your Law Care. Na Lawson Herbal mix chabet me anoma boom e ha bia na akire mesraw da ho so na didi yie ya de edi ne panya sika ho ye den me ka didi asem o se me ka srade anuane enamro mojana ye mroso anadwo adidie nyeme no ndu obi di fufuo no nkrompam modi banku tabe na abeda e benyam mesrawo enku ho obi nhwe obi ba ne santi dokoso ontwema ya de ma entini mbeda ho a emmoja bedi afrene sane kama ne padua mu a obeya dwumade a chance na wate bra ade sana na baye oda Lawson Herbal mixture ben nane anwa ne srade a anya afri ho na entini motimi adam akoma na yeden aboye totin ye hye ne nso ya meka se me se kese mroso obesity e pa wo chow e the pressure be bro ye mpe ade bia hwere de nkwana me ahoden mu ne santi enkyene ne die no ya ye nte so yentene ya pom maka ya ma to so de no so dwane die mu ne nyina mu no mentwen ade usi ade kwa boban de a Lawson Herbal mixture ani adro ne edin na kai se ne ye di no starch ne doso ayefufu a banku emuturo abetede ho ero na twa ho na mama man ebe de padua mu ebe firi wa kwa Lawson Herbal mixture ani wadro ne din ya Ghana ya Africa ye ko enkaka na ntontom sansam malaria fever ekum nipa ne science mesraw ya drain o gates no do montene dan tontom na atimu wantin chechere intem abona kaw ya de na ba nsachane ne bi asa wuti ya na eye wo ya wonu mato onti aduane dekra ya na ho aye hye na wate agu so eye bia pa wo cho na emom no ya akọ na koso hye wo hye na ankoye na positive dia malaria dro tete dro no aye Lawson Herbal mixture e pa cho mamenka of the typhoid fever kosro typhoid fever mesraw da bia odidi free no eho ahonide te sen meka hye da bia odidi no hye ho ye pan so wo nom no hye ne bo ho ban watin chechere intem adidie mu o onu mu o typhoid na ba na dro no entwa me ensape of Lawson Herbal mixture na udi mu dance na krakra mu no makase ye honam ya kan ye ho hye ya boban wankote ade aba locking ti oba ha obi abekọ wase kwan ya bie ensu eguwo pampan aba ho watinka kofom nyina be correct ya locking mixture bema fa aye locking ye unsuo na fanom topa ye delayman capsules bema fa locking ye unsuo fanom delayman topa ye no na entumi emwa na bia to adro bia o man Ghana mu de bodino na on sanka for the last abana frefra ye je so on 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and a 0248 619 999 Oheneni Adazoa Odaroma still emuna se no eye in kind na ya ne moa na bekoso na ya no me da se abete pa ye obi so wase frame wo pa na so hye ho Mpachomate. Okay. Sure. Loke. That's what I'm doing by Yamia Duma. Omo ye de akire ama producers na kobusebusa ho me ahwe ti de besi be ma so atebusa for ana ibrema ekwan be de Sompa Nkomo no. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato to me nidi wunim ni entira.
ɛba saa na ɛkyerɛ sɛ yareɛ awura